Yiso betwam. Ene me ba betwam wa na afa konongo na na akoro no. Ye kwakopie mu ewo bia ne tin ene apueye mantamu. Nkokọ divisional police command ne se omuguso a wo mo ehwe nkofo bi. Ne nyina no so makwa akodi awu ewo kwawu atoye ewo bia ne tin ne eye apueye mantamu. Hono me ne se abrante bi a ohwe ne mfie na wanyina duru akire bi a ben finhyedu no nso mpe. Finhyedu ya sakrom susu senyade a obetimanya ewo kro a ye friend se kwawu eye fodoa. No mujiri pase abrante no asi obi kwa na etwem no se obi abonutuo entuba in Facebook page no so a etuo pa na akasa abrante no ya agi kura wanka bie ye ne unit committee chairman a owo mantemo no mo penya ne gine kwabena ba edi nkomo na de okanyina no se abrante no wo free mantemo no mo na busuafo bia nso nya de o mahu no ne mo meduru ba bi o mbesra posifo a wo mantemo se du won ma ya na o mon time fa petrol team no emra mantemo o mebo mi sanse amanfo tai ewia no mapa ewo eho wato abranti abamu watuntum tade tuntum ne bag tuntum ne torchlight dan ho a oda mojemu ho dian hala so ma yeto nsafo ya assemblyman ene kwa opera so police for amu nyina ba beto ye behwe ma sa am pass de asi ho no si police for boy ama ye de mu no koko Holy Family Hospital ko be de mu ne hye eno achi ni so yenya ntie so bia nso abase ne de hye no so no na chi da form na nsani fana dan ho ba to no wo na furu ha be wo nsani fa so ha sei no hona na aboba no ewo ye hu na bibia nka no de na kan ne bag interpose for no ebie bag ni ama ehu nyama na wo eye owatare fufuro ewo bag ni mpabo fufuro ewo bag ni iron rocks watwa no 1 feet esha bag ni ana kutuku bago 4 bi ahoma esa agba no besi na ye hu ba bia wo free ni fi ni ye 27 20 to 30 years over bi na bosumi ni de kwa ufudu wane mpotemu na de so besi ase abija kwa oda sani akonfo ha pa mponchiku mponchiwia enum ne enwan omukunyo de biaso kutoku ebe o ntimi fanko be du na omuguba bi ni akohwe nti basira aban ni pani fona posifo so highway for corporate na dwa na fudu wa kwa oda abija kwa no pra so no ne mpota ya so mo mfaso bi mai na yewe anadwo order na dwo no bitem ko mfa dwo sore o so woni de kitano obetum de itu kwa na seka kwa ya abo yeso ni bibia abo ya ho ba o ya for money basira aposifo nkoko division for ne so mo highway for so ya mo fa hobi no mo hwe hobi mai we nti we ya bra wo sema efiri honom abanti kwawu fodoa ne na de so besiase abija ne kwawu da ho nyina no sabre de honom akwa shi nti abrante no besi na nya de o mahu na busuafo nti o matabre mu na kopie mu ewo ayaresa bia na de aduru de beru kakra Dr. Nimo ka ho wona da ni what ano o ye specialist ewo ma awudiem ne mema omo